I mean ka obi bia ho. Konkonsa mesrew. Mutimi tan nipa ma ho da ho too much. Mutimi tan nipa ho na ho ada ho too much. Uti asma meka no. Wo ye nipa ate se de wo ye bosome nkroma ti asma me no kan. Menim se wo ye adwuma wo Peace FM. Funny face case by on. Wo Konkonsa kroya na wo fa wo frɛ me. But me the respect man. Me the buo ma say oh wo ye Konkonsa wo ye media person. Eti me no kasa akama. Ti asma me no kan ne. But wo de wo kroya na de me to eye my abuaji o se wan hwan. E ma no any funny face case. O card o pe bia kire me o radio so anyankopo adom. Ya me so ma ye ho nyansa se wo ye panyinti no. Eni si ye ka hwe. Ti asma me no ken. Me no ni nkomo bia sisi me wo frɛ me no nkomo ba na me no di. Me ka de na akyew se be ma bia fa ne gire chi na kofa de bai. De wa twero kogu ho no. De ti na asem we hu hye da hia se me kasa ho. Bai me pese me ka kyew se wa wale. O yere. Ono yere ne te o yere awo ba akopɛ. Ti asma me no ken. Ti asma me ka kyew nei. Konkonsa wa wale. Udi agura abraba wo betimi abo but sika emu sika pa unya da. So wadwene se wo betwero de wo betwero de bia wo betwero bibia obi nkaye. Se wo se me no wakasa sisi afa audio ne bra bonten se me no wakasa e ka de watwero yi fa bra bonten se me no wakasa yi. Mutimi tani pa ma ho da ho sa. Mutimi tani pa ma ho ba da ho dodo. Anya feo. Wait me ma wonya sika o. Ti asma me no ken. Enipa bia wo krati ni mu. Kra ne nya nipa dia. Eye onyankopon dia. Se wo ji ade bi na wo twro bibi fa obi ho on. Na se eye nipa ne kra ya, wo ne nyankopon na adi. Ti asma me no ken. Anu tro wo se ekom de me no. Wo ma ma aduane ani. Me ho tete wo ma me ntoma afira. Ti asma me no ken. Na busa se awurade bebusa wo se hefa na mehia wo a. Mama want to menfra mama waduane andi papa ti asma me no kan but awurade ma yo honhom na ti wu no honhom na ti nipa ne mu no ye awurade dia eno ti na wo ka se wo mama aduane ani wo mama ntoma afra ati dia wo ye a de bia mo tro negative things asem bi ba ana obi tro bibi na ankoye mo se nyam na mo tro ye se nyam na mo di news ni ba ya mo pese mo create bibia create awareness ba hweniye Hweniye ebi ameka ne se no and I want to resource sabi wasem ba ya amanfo se ye no na ka ebetima betu mo nchine serious pa be ka se wotafre obi ase o se de bade wan nsem bebre no na ka ebetima abeka bi pa but na hu hye den hia it mesrew mo time an ye time dodo o de bia ebeboko bi che mudin so abozan Felix mudin abo mo marketing but mu na nkasa no ohwa mu bebre ewo mu di mu moja bepre ba mu ntimi fa mu nyansa mpe sika yempo yengu obi ho fi mpe sika o ti asema me no ka ne nei from na ekọ no mahu se oye metamfo emfre me phone so kura abiem ade na mote sa uti asema me ka no ade na mote sa o platform be na ekuta o also your blogger their platform de kuta o platform be o Konkonsa ye kase yemfa ya no kasa o platform be nipa fa ye nyansa kasa o nyansa be yemfa nimdie kasa o nyimdie ne sei sabi etitu ni abrempon buye ti na de bia kasa aye ye manyansa ba ye kasa mu na ntesu kokko wo memanum ka metime ate a kyerɛw nanso de wo kwase amre se ye ne e betete wo hweniye ti asema me no ken de wo kwase amre se ye ne e betete wo hweniye nya do for me